Menkyia na mema wakɔ abamra sompa so 98.9. Ɛtena ase sɛi a ɛyɛ fiada. Ɛduru fiada a ɛyɛ ana nneɛma bebree na ɛkɔ mu. Saa nnwom no wɔ ebei ebei ɔtahunu adakɔ mommɔ ma me. Awia yi ma menkyea nananom atena nkonnwa ɔmo wɔ dom ase. Number one ne number two nyinaa mekyea wɔn no. Na menkyea nana kyea me. Eh, dom ase number. Eh, abusua abɔdɔ nkɔpa wo soma no du nan pɛpɛpɛ ɛwɔ fie a yɛbɛdi nkɔmmɔ na ma menka nkyerɛ wo sɛ ewiase mu ayɛ wei obia ne wɔn mu ɔbɛtumi atu fo sene waa tie o me ne me nana adi nkɔmmɔ anɔpɛ na ɔsɛ kwabena ɛna ɔkɔ a kɔka kyerɛ manfoɔ sɛ obia ne hɔ ɔbɛtumi atu wo fo sene wo wankasa wo ho because wonim bibi mebusae na akora kyerɛ mu sɛ the best person who can advise you is yourself. Wow! Ɛna abɛtumi atu ho fo because you know what? Ɔse adwuma a wokɔ akɔyɛ a wofiri sɛ saa adwuma no wo na wowɔ mu ɛna wonim nneɛma a ɛkɔ mu ɛno nti ɛma wontumi de wo ho. Wɔse why don't you put a stop to it? Sɛ wobɛtumi agyae adwuma bi yɛ a, either sɛ yɛ wo a ɛna watena ase ɛna wayɛ analysis ɛna wahunu sɛ adwuma no mmoa na wogyae. Tie, wawadeɛ a wote ho sɛsi ano sister, you are the best person to advise yourself. Sɛ awadeɛ no wobɛtumi atena ho akɔsi awie a, you know. Wontumi ntena ho nkɔsi awie a, you know. Enti, you don't need any adviser from anywhere. Sɛ wopɛ obi a ɔbɛtu foɔ ɛwɔ w'abrabɔ mu a, ɛyɛ wo wankasa na wonim afutuo a wobɛtumi atu ho. Ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Sɛ wo Kristosom nyɛ a, ɛyɛ wo na abɛhunu sɛ me Kristosom nyɛ. Enti adɛn nti na wonim wonim adwensakyera ɔn ɛba when the person himself or herself has admitted sɛ deɛ ɔyɛ no ɛnyɛ. Ma menka asɛm bi nkyerɛ wo sɛ obi gyina silver house ɔho sɛ saa nipa no anyɛ antom sɛ Silver House hɔnom no a wɔgyina no, ɛyɛ adebɔne na wɔyɛ, obɛgyae a, there is no amount of advice a ɛbɛkɔ ne tirim. Ah, nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wɔn a wɔte wii base a wɔnom wii no, wɔn nya advice from any place. Wɔn nya advice. Nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wɔn a wɔyɛ slay queen hook up ne adeɛ no ɔmo nya advice sometimes obi tumi tu ne fo ama ne su nanso ɔno amu ne tirim sɛ ɔmo ne n'adwene mu pɔ sɛ obegyae deɛ ɔyɛ a mepakyɛw ɛyɛ ɔkwa nea ɔkɔbɔ korɔ no sɛ ɔno anyɛ ntom sɛ mɛgyae korɔ no bɔ a ɛntumi nyɛ yie ɔbaa ɔmmu adeɛ Bɛrima a ɔyɛ mmaa asɛm, sɛ ɔno annye anto mu sɛ ɔbɛgyae a, no amount of prayer, no amount of advice can change this person. Mepakyɛ me ma nneɛma bi, just wo deɛ hwɛ hwɛ me me wonim obi a ɔyɛ kwadwofoɔ sɛ ɔno annye anto mu sɛ nnɛ da yi mɛgya akwadworɔ mede me nsa bɛyɛ biribi a mepakyɛ tie it doesn't matter adwuma papa a wode bɛma no obɛgu no me me hwɛ Awia yi, nkɔmmɔ a me ne wo die no, it is not coming from anywhere, it is coming from within. Tie, me ne wo di nkɔmmɔ sɛ me nua, me ne wo di nkɔmmɔ sɛ me papa, na me ne wo di nkɔmmɔ sɛ me ɛ ɛ ɛ ɛ me nana. Enti, ɔbɛnfoɔ wɔ fie a, ɔno anyɛ antom sɛ wagya abɛyie a, there is no amount of power. Ɛna, because wotutu ɔbɛsa akɔfa. Wonte aseɛ? Wo deɛ ɔsɛ wabene tutu ɔbɛsa akɔfa. Obi a ɔnom nsa, sɛ ɔno anyɛ antom sɛ mɛgya nsa nom a, Bra, sister, fa, sɔfo, bɔ mpaeɛ ma no. Wɔno anyɛ antomu a, ɔbɛsan akɔtwa mu obi aba, ɔbɛsan akɔfa glass, ɔbɛnom. Ɛnyɛ ɔno a na ɛnom. Awia yi, me nkɔmmɔ no nyinaa ne sɛ, obiara ntumi ntu wo fo, agye sɛ waa. Wo, wo ne the best adviser for your own life. Mawie, Nyame nhyira. Mekɔ ahoma so akɔdi nkɔmmɔ nti na mabɔ ne tɛw. Nyame nhyira wo na ɔnka ho. Bra, maha. Yɛ magya. Na apɔm bɔkɔɔ. Mepakyɛw Nyame n'adom me ho yɛ paa. Ɛda Nyankopɔn ase. Asɛm na ɔso ɛ. Ya Nyankopɔn adaroma me ho yɛ. Nkɔmɔ a me ne atiefoɔ di yɛ nyɛ. Pakyɛw nkɔmɔ no waka ase ne nyinaa ase ne nyinaa na waka no. Wiase obia ni hɔ ne obetumi atu fo agye sɛ wankasa wagye wo ho atum sɛ mepɛ sɛ mete me ho firi adeɛ yi ho na wankasa watumi. Unless sɛ Sɛ pastor ɔyɛ anointed sɛ deɛ ɔde ne nsa gu so koraa na wontumi nsesa mfiri ho. Agye sɛ wɔn mu wagye wɔn mfomso atom sɛ wɔbɛsesa afiri ho. Yes. Obi a ɔtɔn wii, obi a wɔhwia cocaine, bra sɛ ɔno anyɛ antom sɛ mɛgya atɔn mentɔn bie mu a, wobɛda asesa n'adwene. Wɔntumi. Wobɛda atu ne fo. Gye sɛ ɔno ara na ɛtena ase na ɔhunu sɛ deɛ meyɛ yi ɛde mbɛkɔ akɔwie baabi a mempɛ nti megyae bra na apɔm bɔkɔɔ. Mepakyɛ apɔm bɔkɔɔ paa. Ɔbra mu te sɛe. Hmm. Nyame adom sese dɛ ɛyɛ kama mɛka sɛ ɛyɛ. Na kyerɛ sɛ nyɛ kora nti sɛ payday. Yɛmfa ne saa. Bra w'ani afi kakra. Ah, me pa cho manye 32 years. Oh, 32 years. Eh, ne wadi nkyene kakra. Eh, wobɛkyɛn. Lipu sɛ ɔbɛkyɛn o. 32 deɛ. Ɔnkyɛn o. Mo mo nyinaa mo wɔ flat rate. Oh, okay. Eh, eh. Ah, 32 ɔbɛkyɛn because nnora mekae sɛ yɛdi nkɔmmɔ na ayɛ 90 90 90 90 ɛhɔ. Nti ɔbɛkyɛn o. Meboa. Eh. Bra wokyɛn lipu why? Pastor Mate. Na yɛakɔ school kakra. Ah, me pacho, makɔ SHS. Mawie SHS. Oh, wowie school bɛn? Mewie school 2018. Wowie school bɛn a? Mewie school wɔ Adesan Senior High ɛwɔ Amalsu. Ɛ, wosi school ni din de sɛn? Adeseman Senior High. Adeseman. Adeseman. Okay, Adeseman Senior High. Aye. Dɔmaama Su. Aye, Dɔmaama Su. Fantastic, fantastic. Uh, Nana, nwoma sua na te sɛ? Amepacho, na meyɛ good. Na meyɛ discipline prefect. Okay, okay. Wow, wow. Uh, na uh, wowie school no krataa no na ɛyɛ? Kama paa. Na deɛ na ɛbaayɛ a wantoa so? Asɛm o. Mepakyɛ yɛ nsɛm bebree. Right, question question wei nipa a mabisa wɔn mu biara na wɔn a ɛtumi yi ma ano straight o. Obi a bɛbusa ne biara oyi wɔ ano ɔse nsɛm bebree. Ɛyɛ a na yɛde nsɛm a wo deɛ ne yɛde asɛm a. Ah, mepakyɛ o. Yɛ dɛ ɛwɛ mɛkyerɛ wɔ tiefoɔ na masɛ me nsɛm no ase. Ɔmo so. Mewie sukuu 2018 mhm. na me ankasa nka yɛ sɛ nka mede wie sukuu paa na nka yɛ 2012 oh, na asɛ me no nnamfosɛm baa m'ani so ntɛm mm. nti mewɔ eh, primary primary class 6 mhm. megyagya sukuu wɔ eh, memfa no class 1 class 2 class 3 bia megyagya sukuu ma me matefoɔ no nyinaa sensane me ho nti asɛ Me mebɛduru class six no manyini na m'ani afiri. Ɛdeɛ na ɛma wo ɛdeɛ na ɛma wogyaa school wɔ saa class one hɔ no. Na kobɔrɔ namfosɛm. Ya saa na mɛfa no sɛ saa ten dɛ na misa nti na school no nyɛ makɔnɔ saa ten dɛ mɛka sɛ na school no nyɛ makɔnɔ. Na w'ani nye school ho. By na menim adeɛ nti me teachers wɔn ti bɔ fie na ɔmo ne me nana me mada deɛ ɔnyɛ ɔno ne tetee me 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 grandma na ɛtetee me nti ɔmo ba fie a na ɔmo ne na bɛkasa na wɔagya me kwan ne me kɔ adeɛ nti na masan atena fie na nti ɔyɛ no ɔmo kyerɛ me nana ne sɛ sɛnea esi ayɛ no misa asɛ m'ani nfi yɛ ne nti na saa no ma no me wɔ nnu. Nti wo deɛ ɔmo gyaa me pɛ ma me mia me nante mu ara ne sɛ mehwɛ ne sɛ ɛbɛboa me a mea mɛba, ɛmmoa me so a megyae. Nti me nana no so yɛɛ sɛdeɛ ɔmo kaeɛ no. Nti medididi mu ara gyagyagyagya kɔɔɛ ara na ɔmo a na me ne ɔmo wɔ pɛ no ɔne ɔmo a ɔmo di m'akyi nyinaa bɛsiane me ho. Nti meduru class six no na manyi na m'ani afi kakra. Memfa no bɛyɛ 15 to 16. Saa berɛ nso na nka wɔ sɛ nka wawie JSS koraa o. Saa. 15 16 deɛ. Saa. Nti ɛhɔ na megyaa sukuu no koraa na mede bɛtena fie. Na mede me ho bɔɔ nkurɔfoɔ mu na wɔn yɛ vulcanizer. Class 6 hɔnom no deɛ wogyae sukuu no koraa. Megyae sukuu no koraa. Ɛde bɛtena fie. Mede bɛtena fie. Ɛna na wode saa berɛ na woyɛ deɛ adwuma. Vulcanizer. Wakɔ sua adwuma. Ah, vulcanizer. Menim adwuma no paa. Wa na ade wo ho kɔtom mu anaa na na de wo kɔtom? Daabi, ɛyɛ nnamfosɛm na boys na ɔmo ɔmo yɛ boys ɔmo nti yɛkɔtena hɔ. Yɛkɔtena hɔ ase yɛdi nkɔmmɔ ne mpaboa pan ne ho korɔ no ba nti yɛkɔ yɛnya 2000 yɛntam dadadaa no mu yɛnya 2000 ɛɛ ɛɛ yɛkɔ de sɛ 5000 na ayi no yɛnya bi nti na asɛ na ɛma m'ani gye saa saa place no paa nti due to that no ɛmaa me hu ɔmaa me de me ho bɔɔ bɛkɛse ma wɔn nso kyerɛ me adwuma nti me wɔ organize adwuma tai adwuma sei menim menim m'ani so paa. Okay okay nti woyɛ duru mfie sɛn ɛna w'ani baa ho so sɛ ɔbɛsan akɔ sukuu. Ah meyɛ 2 years, meyɛ 2 years. Na kyerɛ sɛ wabɛnya bɛɛ 17 kɔ 18 years. Senior, wadwene ndɔ. Me mekɔɔ Nigeria na mewɔ 17 years, 17 years pɛpɛpɛpɛpɛ na me madamfo ɔde me firi akɔɔ Nigeria na ɔno deɛ adi kan akɔ Nigeria no bɛyɛ three times kora. Enti meba, woyɛ vulcanizer no 2 years no saa ɛna wosaa de bɛtu kwan kɔɔ Nigeria? Saa, mpakyɛn, mpakyɛn. Na Nigeria no na ɔmo se deɛ na ɛwɔ hɔ? Nigeria deɛ, menka no sɛ woyɛ Ghana ni wokɔ hɔ a, sɛ ɛnyɛ education mu ne sɛ de wokɔ hɔ deɛ a, sɛ ɛhɔ zra deɛ a, mɛka sɛ adwuma titiri obi anhyɛ dɛ nni hɔ. Meme sie mekɔɛ mekɔ so a boflot. Boflot Me deɛ friends no binom nso tɔn bread ne paano wɔ mu ti so, binom nso tɔn ice cream ɛne nneɛma bebree. Me me menim te sɛ deɛ wokan ɛmi sɛ woyi obi a education anaasɛ yɛmfa n sɛ ɔyɛ adwuma wɔ Ghana a adwuma no de no akɔ Nigeria. Ɛmi sɛ ɔmo a ɔmo kɔ ɔmo firi Ghana kɔ Nigeria dodoɔ naa boflot ho certificate. Enti boflot no wonim kye? Mepatwo, menim kye paa. Baako na ɛfrɛ ne denot no. Denot no menim kye paa. Waa na wobɛkye w'adeɛ, ɛnyɛ obiara na ɛbɛkye ama. Na kyerɛ sɛ wokɔ bie boflot factory ɛwɔ Nigeria? Ɛnyɛ me na mebieɛ. Ɔga no firi Cape Coast ɛna wakɔtena yɛfiri sɛ Nigeria hɔ, nti ɔne na wabie factory no a wafa boys no. Nti sɛ wowɔ ha koraa no, sɛ wonni lɔɔre fare koraa no a, ɔtumi ɔtumi de ma boys no a ɔmo atena hɔ akyerɛ no. Ɔtumi yi obi na ɔde sika ama no sɛ ɔmmɛfa boys no mfiri ha nkɔ. Baa me deɛ mede me ankasa me boto sika sɛ na meka sɛ na meyɛ vulcanizer no nti menya sika kakra ɛna berɛ a mede mekɔɔ. Wɔne wo dii ho nkɔmmɔ sɛ Nigeria ɛɛda anaa? Anaasɛ wo ankasa na wohwɛ sɛ ɔfiri Nigeria ɛba ne adeɛ na wo se wei deɛ ɔmfa nkɔ Nigeria ne bi? Ah, mepaakyɛw, na me friends no binom a adi kan atu kwan no aba, ɔmo ba a ɔmo de generator ne then tam disc na na ɔmo yi so no ɛne deck ne ne ho korɔ no ba. Ɔmo ba, wotumi sɛ ɔmo de nneɛma ba. Ɛba saa so a ɛma ɔmo asɛ girls no etumi kɔ ɔmo nkyɛn mɔɔ. Wɔn sɛ obi afiri Nigeria aba, saa nipa no deɛ mmaa di n'akyi te sɛ obi a ɔne ne de nna a obi afiri aburokyire aba. Then time no so obi firi ayi ba. Nigeria ba. Hello. Network wogyina so but me me mente ne nka. Abusua, yɛdi nkɔmmɔ wɔ ho na nkɔmmɔ wɔ hɔ o, nkɔmmɔ wɔ hɔ na yɛyɛ a mebobɔ firi akyiri na mede ba. Wate aseɛ? Mebobɔ firi akyiri saa na mede sane mu ba. Bra, wote me nka? Wote me nka? Mepaakyɛw mete wo nka. Meda ase. Nti saa berɛ no deɛ obi firi Nigeria ba a ɛte sɛ deɛ ofiri aburokyire na aba pɛpɛɛpɛ. Mepaakyɛw an mepaakyɛw an. Nti no Dɛn no na Libya korɔ no koraa nyɛ common saa. Na nyɛ common saa. Ɛyi no donut no deɛ na yɛde asikyire egu mu no bi anaa? Mepaakyɛw an. Ah, no nso deɛ dɛ. Ɛdɛ paa ne yɛde asikyire no afɔlefɔle ho. Mepaakyɛw. Alatafoɔ no pɛ tu. Okay. Na maame wɛ enti mmaa no a ɔbaa na mmaa di n'akyire no ɛno na ɛ ɛ buroni bɛka n sɛ ɛ instigate wo ɛ ɛhyɛ wo nkuran ɛma wo ɛyɛ sɛ wɔbɛkɔ Nigeria no bi. Mepaakyɛw an. Ɛne nneɛma a wɔde ba no nneɛma no a na wɔde ba no ɔno so na ɛyɛ adeɛ bi a na ɛhyɛ nkuran ankasa. Wobɛwura obi a akɔ Nigeria aba ne dan mu no senior wa wa sisa dɛksi no afiri fɔnsa de akɔsi soro na saa eh, hoofers no deɛ a yɛn de ya egu ne dan ho na tv senior wura hɔ a na wa w'ani agye nti hwɛ hwɛ abusua tete no nneɛma a na ɛhyɛ nkurɔfoɔ nkura mu a wɔtu kwan ebi na bra ne mi di ho nkɔmmɔ saa no o woyɛ akwaraa na woammɛto bi anaasɛ bi a woantu kwan ankɔhu saa nneɛma no bi anaasɛ woankɔ obi dan mu ankɔhu saa nneɛma yɛn ne ɛkɔ nkurɔfoɔ dan mu a wokɔhwɛ sɛ deɛ wodrop si hɔ na wahyehyɛ miro konko miro no ɔyɛ konko konko nso na esisi wodrop nim o na kaa bɛɛ konko konko nso sisi hɔ na awurade nyame ɛ asɛm paa na bra abɔ so yi o na nipa no ɔwɔ pia mɔnkɔ a piamɔ na ɔsaa de ɛyi tape deɛ fa kasɛt mmienu no baako wɔ ha baako bra ɛnti wohwɛ nneɛma a ɔde aba na wohwɛ sɛ ɔbaayɛ no nso sika wɔ ne ho na akura no ase gɛɛse nyinaa di n'akyire ɛna ase what metena ha nom a mesɛe me ho eti wo approachi ne sɛ wo ne ne di nkɔmmɔ sɛe ɛna ɔte aseɛ sɛ ɔde wobɛkɔ ah, okay first of all no mekyerɛ ne mu sɛ mate sɛ ɔtaa kɔ nigeria na me nso mede m'ani ahu bi okay. nti kwan bɛn so na memɛfa so a me nso mɛkɔ bi mhm. na ɔno kyerɛ mu sɛ sɛ mekita sika even 500,000 koraa na 50 cedis which is 50 cedis mm-hmm. mekɔ 209 wahu mm. nti which is 50 cedis nti ɔyɛ dɛ ɔka saa asɛm no a na mesɛ ah 50 cedis deɛ mekora mo anya sika no koraa ma no aboro mede bi ato kyakya koraa ma ɔmo adi ama ɛnaaka koraa na ɛboro 50 cedis na wogya wogya school no woyɛ adwuma nyinaa na asɛ ato kyakya Serious, serious. Kyakya bɛn na ato? Serious. Spa deɛ ne bi. Spa na mo de sika ahyɛ ah. aseɛ. Saa na me na meyɛ nipa bi a na mesa but na me ho aho. Saa adwuma yi a meka no senior meka mpanyinfoɔ a na me na wɔn di saa adwuma yi a sika ba even though wodi obi kura wodi a wotumi twe sika bɛsi m'anim wɔn wɔ obi sika m'anim wɔn wɔ obi sika. Kyakya no. Dɛn ta na misa o. Kyakya no. Na misa. Kyakya ne ho. Ɛyɛ kyakya no sɛ obi adi obi ama n'ani abere no. Mm. Mu ɔsekane. Mu ɔsekane. Ɛnso na wagyae na wagyae sukuu na ɔreto kyakya. Meka me kyɛ me me friends na adwuma a wɔyɛ no no nti ɛmaa me so me wura mu. Na wo na wo saa berɛ na maame ne wo papa nso wɔ yi wo maame ne wo papa na ɔmo wɔ yi. Me ankasa deɛ yɛwoo me ba asase so no mehu me fada da. Me mada na ɔkyerɛ me sɛ sei na me fada yɛɛ me kwan sei na ɔde me faa so. Nti me mada no Ɔtetee me ara ma mepagyaa kakra no, na ɔyɛ adwuma wɔ akuraase. Nti na me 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 nana so wayɛ mmerɛ na ɔno wɔ fie. Nti na ɔso ɔtee me maa me nana no maa me nana no tetee me ara. Nti m'ani bɔɔ so no, me nana no na mehuu na me ne no tena ara kɔpem sɛ ɔde wuiɛ. Aya me maame so me ne no hyɛ ase sɛ yɛtena. Ɛne ɛ ɛ woto kyakya wo wa wonom wii da wonom nsa da. Manom wii bebree. Wanom wii. Nipa a makɔ Nigeria da wii deɛ manom wii bebree. Wonom wii at the age of sɛn. Ah, na me nim. Oh, yɛdi nkɔmmɔ bra. Ɔnsɛ. Mefa no sɛ bɛnta na megyae class 6 na meba fie na me ne friends no hyɛ aseɛ sɛ yɛ movie a meka sɛ vulcanizer no me ne boys no na obi no wɔ ha na ɔmo yɛ saa adwuma no nti bɛnta na na mede hyɛ aseɛ yɛyɛ. Saa berɛ 15 years yi o. Wo watumi agyae? Senior, wii deɛ mɛka sɛ mewɔ mu sisi adeɛ a ne Nyankopɔn no mabrɛ Nyame menu wii menu wii wii deɛ magyae for long time koraa mekɔ alata baeɛ ana gyae mebae mebɛyale serious nti na ɛyɛ sɛ megyae ɛyɛ sɛ megyae ɛfiri sɛ dɛnta no na misa na saa nɔɔma no so adɔɔso na ɛnyɛ wii no nko ara na meyɛ na mesa no nom nsa so ka ho na ama no asɛ ɛboro me so mebɛyale serious. Nsa no a woka no kyerɛ mu because obi a no wi deɛ ɛde abɛnom wi nsa laka na anom. Dɛn time deɛ ne laka no ne mu dɛn time nsa na ne yɛde hyɛ wi no deɛ no bi na ɔbaa ne local no mu ne na ma me no local na. Na wo pae VC ten. Yeah, yes VC ten no. Dɛn time deɛ no ɔnyɛ nnɛ deɛ no abɛnoa no bɛde nsuo awowɔ no no sɛ noa tu nsɛ yɛ a ɛyi kaa wo nom a waa wotumi sɛ abɔ w'ani so. That's right. Deɛ wonom a na bonsam abusa sɛ wobɛkɔ heaven anaa wonkɔ heaven no agye so haa ne bi. Ah, na mennim. Ɛno bi a. Ɛhɔ sɛ ɛnɛ deɛ ɛnɛ obi tumi nom apatasi wobɛ deɛ wahu sɛ wayɛ ayɛ sɛ ɔkɔte ntasuo. Ba first no apatasi deɛ egu mu woyɛ hwan wonom yɛ wobɛte Yes, no wahwɛ wo se. Ɛno no bonsam na abusa sɛ ɔbɛkɔ heaven anaa nkɔ heaven wo se ha wonim. So ɛyɛ asɛm enti wi ne deɛ wonom kyɛe. Awo me meyɛ kakra memfa no saa meyɛ kakra. Na sɛ me because mehwɛ sɛ wohyɛ aseɛ class six na wogyae school na 15 years ɛna akɔ Nigeria for the next 2 years nti ɛno koraa saa berɛ no wo before sɛ wobɛkɔ Nigeria no anom 2 years ɛna akɔ Nigeria akɔdii sɛe. Nigeria no metwa one year. One year nti ɛmfa nsɛ kwataa 3 years deɛ wotwi mu a. Wiyɛ dɛ. Wama yiri sɛ wii n'ankasa no na menyɛ nipa a menni nkyekyere wɔ ho. Ɔpɔn saa stubborn na meyɛ no biara no mansua kyekyere ɛfiri sɛ menya panyin bi ma ne ka kyerɛ me sɛ wii sɛ wosua kyekyere a wontumi ngyaa no mu. Sɛ the moment a nakɔ no bɛba mu no woabɛkɔ akɔtɔ a bɛkyekyere ano. But na wo nso so na wayɛ w'adwene no bɔ mu. Na wo wayɛ w'adwene sɛ wonom no tɛmpra a wobɛgyae. Saa saa. Ah, na kyerɛ sɛ wɔ mu a ɛwɔ mu a wobɛgyae bɛt. Baa asɛ friends na na mede me ho abɔ mu no ɛne na na ama meyɛ saa no ma no. Asɛm o. Mese meka nneɛma a memayɛ a wanhwɛ a nna mu program koraa mo nwie. Ɛno nso nti na ɛno nso nti na mewɔ ha o yɛnwie a yɛde bɛhyɛ dwoa deɛ ɛbɛtoa so mewɔ berɛ ma wo. Ɛno nti na mewɔ ha ɛnti na deɛ woka nyinaa mepɛ sɛ metie ɔn sɛ deɛ ɔbɛbɔ so biara ne mabusam. Ɛɛ mepɛ sɛ metie ne nyinaa sɛ mentie nwie yɛ a memfa memma producer mfa obi foforɔ ma me ne ne nkasa. Nti wii no na ɛɛdɛ mo wonom a ɛdeɛ na feeling bi wɔ mu. Ah okay wonom a afɛ ɛma w'ani so no adeɛ a asɛ me me tumi no deɛ me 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 no nwie a mekɔ nipa nkura no a na mefɛre. Na mehwɛ asɛ na me de me ho siesie me nko asɛ mepɛ sɛ me nko a me live me nko a me me move a me feel all right. Tebe mete ne boys no kɔ tena ghetto ɛyɛ anom yɛ no nua a do a metim bɛhyɛ fie tim bɛhyɛ fie saa nti sɛ yɛ anwummerɛ bi a mepie kakra baabaa bi a light wɔpa wopa yɛ me dɛ nti nɛ saa suba no n'aka me ho ɔpɔn sɛ menyɛ menyɛ saa adeɛ no biara no me nnɛ sɛ mefa nipa nkuraa no a na mehwɛre kakra na mehwɛre. Ɛnneɛ sɛ wi aboa wɔ o anaa. Amoa me. Amoa. Ade a wɔ ade a wɔnom asɛe no. Nka nka ɔ ɛ mama yɛ abnormal. Sɛ wonim wii no aho gyina so na menkyerɛkyerɛ nneɛma mu kakra nkyerɛ tiefoɔ. Hwɛ obi wɔ hɔnom a ɔse ɛɛ wɔn a wɔnom wi akyɛ no wɔn nom wɔn yɛ calm. Wo calmness bi wɔ hɔnom a ɛyɛ dambo o. Tie. And wo calmness bi wɔ hɔnom a ɛyɛ dambɔ. Wate aseɛ? Woayɛ ɛɛ ɛno no yɛse woayɛ timid. Wate aseɛ? Wa yes ɛyɛ tentan no woayɛ nti wo ankasa no inwardly woayɛ slow nti wonyɛ active biam sɛdeɛ nipa bɛ acte normal no woafiri that activeness ɛna wayɛ tentan wayɛ slow nti sɛ yɛdwene koraa no ɛno na ɔkasa a ɛbɛduru baabi no ɔkasa a ne kasa sɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ sɛ bɛgye kɔtɔ nsuo ma me a sɛ ɔbɛka ne sɛ bɛgye kɔtɔ nsuo ma me no wonua bɛgye kɔtɔ nsuo ma wahu na ne kasa no ansa na ɔbɛka bɛgye kɔtɔ nsuo ma me koraa no na wabrɛ ɛno na ɔbɛtumi agyina faako saa wɔtu ne nan koraa no ɔfɛre o fɛdeɛ bi abɛdua ne mu nti wɔtu ne nan koraa ɛno na ɛyɛ a muhu tenkɛse na ɔmotetare keesu ho no ebia ebia nti sɛ wei ɔwade a ne mma koraa no ɔkɔhye ba a ɔnka sɛ obiara no akɔwura dan mu. Meanwhile, there is an important discussion a ɛwɔ sɛ family no ɛne no ɛyɛ o, but wakɔhyia nti ɔhye a ɔbaa yɛ ano akɔwura dan mu. Ɛna yɛwɔ the other party a ɛma woyɛ krakra krakra ba ne mmienu nyinaa yɛ dambɔ o. Ɔnsɛ nye obiara na abɔ dam a waworɔ ne ho o. Obi abɔ dam but ɔnworɔ ne ho, but ɔyɛ din moa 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 wɔnyɛ ba wabɔ dam n'adwene nyɛ papa n'adwene mu ha no. Enti na mahyɛ da a me ne wo kɔm a mebisa wo ɛne ayi because obi bɛka sɛ ɛne sɛ wei deɛ wi no na fa wo na ne wo ɛ wo ho gye because wonom a woyɛ calm. Wɔn sɛ nkurɔfoɔ bebree wɔn a wɔnom a wɔyɛ calm no wɔn na wɔn ho ne sɛ wɔn nom wi na ɛne wɔn ho gye o wadwene nyɛ wɔn wɔn bere a wonom a na woyɛ din no wɔn ankasa na how do you feel? Na ma ni ngye. Yes. Sɛ sɛ adeɛ bi wɔ ayɛ sɛ o express wɔ ho no wontumi. Yes. Na even sɛ nipa korɔ kasa ho a sɛ obe wobɛpagya wo ti ahwɛ nipa no wontumi. Yes. Mo na mo na mo kasa nkurɔfoɔ ho a mo de mo nsa katakata mo ano no. Saa. Mo. Mo. Wɔfa na wɔfa baako ɔsɛ ɔno ɔyɛ young na ɔno wie ne paa nti ɔsɛ first day ohu ohu mi ano ohun sɛ mi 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 ɔsɛ nea ɔde hu yɛ de sɛ mɛkasa no ho no na ma ayi m'ani ato nkyɛn. That's right. Mpɛ sɛ mɛhwɛ n'anim nti ɔsɛ kɔ a na ɔde hu yɛ. Ɛda no saa na ɔne me hyia na ɔka kyerɛ no ɛna na ɔtu mu fo. Sɛ ɔnyɛ experienced person ɔno nso anom wii no akyɛ paa ɔnhu da. Ɔbɛka sɛ wobrɛ wo ho ase. Wonim sɛ ɛtumi de humility bi ba o. Obi ahu ɔbɛka sɛ ah boy wei deɛ ɔmpɛ ne ho asɛm o obu ade o ɛnso no ɔhye no no ɔhye ɛyɛ dambɔ na ɛba ɛde ahobrɛaseɛ no aba ɛdambɔ ahobrɛaseɛ. Ɛsa saafoɔ no ɔmo bɔ dam a wonhu ɔbɔ dam a nyaa ɔmo so na ɔmo bɔ dam a ɔmo yɛ wicked no nyaa ɔhyɛ wa na atumi tia sɛ ɔnkasa ɔyɛ biribi ayi ne aduru baabi na sɛ metumi ama nipa sɛ even me nua baa koraa no senior baabi a asɛ kuro no a mewɔ so no sɛ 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 obi tie radio na ne sɛ me meka nsɛm bebree ahwɛ nipa bi. Dabi kasa ɔn sɛ enti na nkɔmɔ a yɛdi nyinaa maame ya maame wa mmɔ wo din ɔn sɛ me start nkɔmɔ ni straight maame wa mmɔ wo din wode kasa ne ani nkɔmɔ. Mpakyɛ mate. Wosi aduru baabi ma wo nua ba koraa deɛ. Metwe sika wano aduane ɔde ɔkɔ ma ne kunu anam atwe sika wɔ no so na wakɔhyɛ abotwitwi agya no po senior nneɛma nipa nipa afɔ no wotwitwa gya wotwitwa gya repono nyinaa mu ametwitwam nti ɔhɔ na obi bɛsɔ me nsa na sɛ ɔkorɔkorɔ me ara na ɔgye sekan no ɔgye sekan no firi me nsa. But ɛnyɛ wie a nka wontumi nyɛ saa. Yes, ɔ di da asɛ da ma nyɛ saa yi no ayɛ a mɛkae nsɛm bi nneɛma bi wɔ hɔ a mayɛ a anaasɛ sɛ me ne obi hyia na ɔka nsɛm bi kyerɛ me a yaw paa the way a osi teɛ oh ma. Nkɔmɔ nti yɛ abɔ me din. Ɛyɛ ayɛ steady wɔ hɔ. Ɛyɛ ayɛ steady wɔ hɔ. Bɔfa so yɛ nkɔ. Ɔse boy, the way a wosi teɛ paa a edu baabi a wosi behave no, ɛyɛ a na ɛyɛ yɛn nwonwa paa o. Na me so ɔba saa na maayɛ basaa. Adeɛ nso maayɛ awie. Ah, me maame, me me ti shout anyhow. Na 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 woanyɛ korɔmfo anka ho na wonwiawia sika. Senior, madamfo baako bɔ aku ɔmo aku ne sesiaa. Ɔmo aku ne sesiaa. Madamfo baako ayɛ na me ne ɔmo nante. Edu baabi ma me tu firi fie o. Na me nkɔ fie. Me ma da wasi 4 bedrooms baaba sia no. Wakɔdɔ aburo asi 4 bedrooms. Aya, me ne me nua ba yɛyɛ tu pɛ. Me ne me nua baa no yɛyɛ tu pɛ. Nti nka ɔno da baako na me nua baa no so da baako na nka mese mafa baako. Ba stubborn na nti metu firi fie ɛde me kɔ bɔɔ boys no boys no ɔmo sɛ ɔmo nna fie amanfo kiosk mu ɔmo hu sɛ wapɔn adwuma yɛ yi a dɛntan loto kiosk no esisi abɔnten no nipa bɛyɛ fo ne yɛ gu mu nipa bɛyɛ fo ne yɛ gu saa loto kiosk no small loto kiosk no ne yɛ gu ɔho. Nti ɛma boys no korɔ no ba yɛn ni so a yɛnya wadeɛ ɛtumi fa na ɛdididi me me korɔ no a mɛkɔ bɔɔɛ a senior a ɛnɛ ne ne nyinaa mɛkae a na ɛha me ɛha me ɛha me ɛha me ɛyɛ brekum brekum me ne me friend baako me friend yɛ ɔno dɛ meba wadamfo no ɛyɛ dɛ na owuyɛ ɛyɛ dɛ na ɔmo ku no. Ɔno no owuiɛ koraa nkyɛeɛ. Ɔno dɛ me ne no gyaa nante koraa kyɛeɛ. Asɛ me startee school no obia obia nti mekɔ Nigeria baeɛ a saa nɔɔma no sesa firi me mu a me startee school no saa friends no obi amma me nkyɛn bio. Nti ɔno ɔmo sɛ ɔkɔ Accra ɛna ɔbaeɛ o na ɔkita sika paa na menim sɛ saa sika no ɔkɔlutuiɛ the way a na ɔsi no nti me a menim. Wonim sɛ ɔkɔwiae? Ɔsɛnde sika no maa me saeɛ no, na ɛyɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔnya hyɛ mu sɛ adwuma no saa na ɛteɛ, ɛyɛ sɛ ɔnya hyɛ mu. Nti adeɛ baako a ɔyɛɛ de sɛ ɔyɛɛ sɛ nka ɔkɔ obi hɔ na wantumi anwura fie hɔ, ɔkɔgyina mpoma no akyi saa na nipa no so ɔnya nnan nti nipa no ɔpae no korɔmfoɔ. Nti anadwo no na ɔmo yɛɛ wɔ ade na ɔmo yɛ ɔmo kyeɛ no. Nti ɔmo bɔɔ no serious, ɔmo bɔɔ no serious. Nti nea ɛkɔbaeɛ ne sɛ apolisifoɔ baa mu na wɔn bɛgyee no kɔɔe. Nti wɔn de no kɔɛ no according to ayi no na wɔn se asɛm yi yɛ asɛm a asi ayi paa critical, ɛnyɛ asɛm kumaa no meka no sɛsi ano. Na polisifoɔ no according to ayi no wɔn se na guy no wɔn de no kɔtum adeɛ kyeɛ na wɔamia fra dan hɔ nyinaa. Dan no so police station a na aba mono. Mono hɔ yɛ nice, hɔ yɛ nice ankasa. Wɔho ɛnam ɛnam DC DC no koraa mo ne ne kasa yi ɛ pɔpaa ɛ afɛ nnora koraa ɔkasa ɛ saa DC dɔma yi ti DC ɔma ne tena ɔma ɔmo fi ɛ nti ɔmo hu saa na according to yi no wohwɛ abo borɔ baa mu sɛ bɔyɛ no sɛ ɛyi before no bɛdi kan abo no nti oyɛ apolisifoɔ no so san de ɔmo nsa kan na na ɛba de sɛ na ɛyɛ nti adeɛ kyeɛ bɛ na ɔmo sɛ wɔawu ma ɔkɛ yɛ nsɛm bebree abusuafoɔ ne na apolisifoɔ no maa me nsɛnsɛm bebree si ɔmo nkyɛn. Saa bɔyɛ no na ɔyɛ me twotwo mu ntwo, ɔyɛ me bosom friend, ɔyɛ me bosom friend, ɔyɛ boy a na me ne ne nante no. Mɛka sɛ me stoma no yɛ bebree no ɛgyina no so ɛfiri sɛ ɔno ɔno no na ne mu amia kyɛn me. Ɛna onim nneɛma bebree yɛ. Na onim nneɛma bebree yɛ. Saa saa onim nneɛma bebree yɛ. Ɔyɛ nipa so a ne ho ɛden. Ne nyinaa nso wɔde wo wura mu. Ɛyɛ asɛm o. Abusua mese abrabɔ wɔ ho. No matter how it is, obiara wɔ ne deɛ. Obiara biara biara wɔ ne deɛ. Obiara ɛwɔ sɛ deɛ obesi aka ne deɛ de afa. Obiara wɔ sɛ deɛ obesi aka ne deɛ de afa. Berɛ a wii no na wo wo kyekyere a wotumi nom sɛn ɛde? Sɛ na me ankasa mene nkyekyere wɔn nti yɛkɔ base a due to saa adwuma no a na meyɛ vulcanizer no nti no na ɛwɔ ho na ɛma sika mpa me ho nti bi wɔ hɔ a yɛkɔ base a me me ankasa metintim moto na mato na ɛkɔ ɔmo kyekyere a me wanwuro no ankasa me nko ara matena ase no ankasa me nko ara de mentumi nnom nti me ne boys no bi wɔ hɔ a bi deɛ bɛtumi anom aboro te sɛ obi wɔ hɔ a na wayɛ akyɛ Nti wo na anom one roll no a ɛbɛka bɛyɛ sɛ ɛbɛka piece bi. Memfa no sɛ menom kyerɛ mfimfini kakra na mapaase. Anaasɛ ebi aso a wasɔ ano na motumi paase paase ɛbɛkɔ round abɛsi mfoni bi anaa kakra. Nti yɛmfa sɛ nka wobɛtwe bɛyɛ meɛ wotwe kakra na ɛkɔɔ mu a na wode ama obi na ɔno nso atwe bi. Nti ɛmmɔ bɛ paase paase na ɛbɛba no na na kyerɛ sɛ ɛne sɛ wii no koraa na nhyɛ da nyɛ adeɛ but ayɛ sɛ animia boys ne yɛ na yɛ ɔfa anaa sɛ ɔbɛyɛ bi. Wii no ankasa deɛ na m'ani ngye ho ɛfiri sɛ meno nwie a neɛ ne mehu no na ɛnyɛ adeɛ a na m'ani gye ho. Na wohu deɛ yi? Madwe wii biara no ɔno nim sɛ ɔwɔ nyansa akyɛne biara ɛfiri sɛ meyɛ sɔre obi yɛ saa biribi no a mesrɛ no ɔmfa me me kasa yi nkyɛ me ɛnyɛ sɛ ebi a mepɛ sɛ megu obi anim ase oh, na me me deɛ me deɛ mu nna meka me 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 no yie a na madwene kɔ akyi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  me think ahead mm, na wadwe mu wa wadwe nyɛ sɛ akora akora mɛdwen no ho na mɛdwen ah. Ɛho na bi wɔ hɔ a mɛma no awie no meda hɔ a na aba m'ani so na kwan bɛn so koraa na Nyankopɔn fa so bɔɔ wiase na ɔyɛɛ dɛ na nti mɛdwene saa adeɛ no ho saa kɔ akyirikyirikyirikyiri. A na mennim. Saa dwendwene no bi na na wodwene. Saa. Na kyerɛ sɛ wonnwene mfa sika mma. Saa, dabi, ah, na me meyɛ wie koraa ma ayɛ bɛtɛɛ, mentumi nyɛ adwumaden. Ebi wɔ hɔ a makɔyɛ aba no, ɛyɛ wɔ adwuma mu o, baa meyɛ ba a mesan kɔda, mentumi, mentumi nkɔ, me, me, adwuma hɔ nnipa wɔ hɔ, me so mefɛre, mefɛre, nti mentumi ntena hɔ koraa, bohu sɛ ma, ma, ma bɛba. Nti bi wɔ hɔ a na me master asoma ama nkoraa no, na nkoraa no wɔn dɔɔso, bohu sɛ na obi aba, ɔbaa me sɛ mentua pɔ. na wɔn asan kɔ. Wokɔ nom wii ne ba bi a da bi a woyare. Saa. Na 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 biribi anhyɛ wo sɛ me adan na wii ɛyɛ me sɛ menyae. Hmm. Wii n'ankasa deɛ mhm, na biribi hyɛ me koraa no a me ne gyae no adin. Ɛnyɛ yizi sɛ ɛnyɛ yizi sɛ wowura wii no mu a wobɛtumi agyae wɔn. Meka sɛ nna da mu agyae a, friends korɔ no a ɔmo wɔ me nkyɛn. Dansa bo anwummere duru mankɔ abɔnten koraa ɔmo ba abɛfrɛ me. Wahu. Ade dɛnta nso as a boy, wobɛkɔ, ɔmo bɛba, ɔmo ba abɛfrɛ wo, wobɛkɔ. Nti saa na ɛsɛ meyɛ. Saa. Wii nom wowura mu na wopɛ sɛ wogyae a ɛdene wɔn. Nea wayɛ addicted no deɛ mɛka no saa. Yɛngyaa no kwa. Sɛ obi bɛtena ase nnaada wɔ ɛmu agyae wanom wanom no bɛyɛ some 2 years wɔ sɛ nnaada mu agya wogyae no kwan bɛn so ɛɛ some process bi na ebi a anaasɛ mɛka no sɛ ebi a nsɔhwɛ bi na ɛbɛfo mpofirim mm. na ama ama wate ho afiri ho wahu sɛ adeɛ diɛ sɛ manyɛ dɛ ma sacrifice me ho a ɛnyɛ yie nti agye sɛ meyɛ no saa. Okay. Saa. Me n sɛ na meka sɛ me deɛ no mangyaa no kwa. Mangyaa no kwa. Ɛno na meba sɛ wo deɛ yɛ dɛn na wotumi gyae wii ne nom? Mm-hmm. Mekɔ mekɔ Nigeria no. Sɛ Nigeria no anwa no a yɛde kye saa eh, denot no. Mhm. Mɛka no sɛ mm, anwa no yɛ different from yɛde anwa no ɛyɛ ɛyɛ adeɛ bi a asɛ wodi a atena so a w'ani so tee yɛ te sɛ obi a menka no sɛ fever akye no no mm. yɛ so aduane a na yɛdi no hɔ ara no no anwa aduane de no to no bi wɔ hɔ sɛ ɛkɔ adwuma aba anwa mmo da yɛbɔtum bɛyɛ dɛ so a ɔmo wɔ aduane wɔ ɔmo frɛ no sɛmɔ nea otie mi a wakɔ Nigeria da bi a ɔbɛka mhm. yɛfrɛ no sɛmɔ yɛka no te sɛ banku no. Woka wie a na ayɛ te sɛ fufuo lai bi saa no. Ɛyɛ kama paa. Nti mahu saa aduane no. Ɛyɛ pa ɛyɛ powder. Ɔma yɛn sɛ asɛ powder bi saa no. Powder saa. Nti da yɛ butu mbɛ dɛdɛ ɔno ne yɛ bi. Ba aduane no yɛ di no most paa yɛ anwa aduane no. Nti ɛma ne ho asɛ wii no so no wosɔ wo ɛ dɛn n'ankasa no yɛ mɛka ne sɛ yɛ anwa. Wo sɛ wode twi mako koraa no a wotumi sɛ wodi koraa no sɛ wode yɛ nkwan atumi sɛ anwa aba ani. Wode bi ayɛ nkwan da? Bebree bebree. Wi wi nkwan? Ɛndɛ ɛndɛ nye ɔno wodi koraa ɛfa wo kyɛne neɛ wa wa wakyekyere bi gya ato mu. Saa? Bebree ne neɛ wayɛ bi da biara bɛka neɛ otie no bi a wayɛ bi da biara ɔbɛka. Wode yɛ a anwa anwa tumi ba nkwan n'ani. Serious serious ne mma no ne mma no yɛ ayi o ɛɛ kama papapapapapa ne mma no. Sɛdeɛ wosi ka asɛm bi deɛ asɛ wonya abɛsa anom o. Senior senior ɛ ɛ ɛ ɛ ntumi penetrate ntumi nwura mi mu koraa ntumi. But wo wo no wo de yɛ nkwan a n'aba no ɛma nwa ba nkwan n'ani. Saa kama kama. Wo de twi abomu koraa na anwa ba abomu n'ani mo wo de twi moko a. Mako pɛsɛ ni deɛ ɛwɔ sɛ ɔde wo ho awa ɛmɛ nfa no sɛ wanya ɔdɔ kun bi na ɔtwi ɔde ntosi a ɔde da wo ho awa. Enti na ade bi twi mako nyinaa. Awo, ɔno deɛ bebree. Na alata wii na ankasa so ano ɛden, ano ɛden kyɛn me ma ma no Ghana wie na ma no ma alata. E, e, different. Nigeria wii na ano ɔhye sene Ghana wii wɔn. Serious, serious na akɔ alata biara bɛka saa asɛm. Ah, wii no, according to wɔn no, wɔn sɛ wɔn de adeɛ bi pete so na wɔn ahata. Saa na alata deɛ no wɔn no, saa na wɔn ka no. Nti me hwɛ dze a me me kɔto boys mu na wɔn yɛ Ghanafoɔ. Na me so Jaynot no bi. Enti me duru hɔ ɔmo hu me a, woyɛ Ghana ni so ɔhu wo yɔnko Ghana ni a na wahu. Ɔmo hu me a ɔmo sɛ ee Ghana ni yɛ yɛn nua na ɔmo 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 mu bia kita wi no bi ɔmo se. Nti ɔmaa me seɛɛ. Me nso nsɛ me wɔ Ghana na me yɛ bi. Nti me seɛɛ nti me duru hɔ na me yɛ dɛ. Manka koraa na ɔmo maa me pass na me yɛ dɛ me hyɛ ase sɛ me hwehwɛ. Ɔmo nso ade no so adeɛ baako a ɛyɛ ayi paa de sɛ ɛma taste taste woyɛ hwie a wɔn mu aba wɔn mu aba eti bi de no ɛgye no tene dɛ yɛ wie ankasa ah yiyi kyekyɛ kyekyɛ. wei deɛ wa wa kyɛ sɛ interview a meyɛ wama ma sere koraa but ɛnyɛ asɛm a ɛsere mo nom wi ne wie a donut no a wakɔgye afiri wɔ gate hɔ a wokɔtɔn no na mo ama saa hwe ne nyina Na menim oo, na menim. Na menim oo, na w'ani so bɛtete wo ne deɛ na ma donut ne nyina moadi. Sɛ ayɛ a yɛgye no dodo me na mesoa load 5000 5000 Ghana sika ma ɛyi 500 no. Okay. 500 te sɛ 50 cedis no ɛno na ɛyɛ ɔmo 5000 naira no na ɔno na mesoa. Nti wosoa so a 5000 naira na ɔmo gu mu 200 naira which is Ghana sika 2 cedis. Ɔmo gu mu nti saa yi ne deɛ ɛyɛ. Saa wo mfasoɔ 200 ne deɛ. Me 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 di tra mfasoɔ no. Ɛkɔ de wɔ gaka. Me di tra mfasoɔ. Nti ɛtɛrɛ bi koraa na sɛ daa mɛkɔ mɛhyia voice saa no metumi yɛ yi na meba na ɔmo atwerɛ lost wɔ m'ani na mo abɔ ka ɔgaa no so no matter what a wobɛkɔ adwuma a wobɛfeesi no wobɔ ɔno de ɔgye ne sika. Nti ɛno na ɛba saa woyɛ dɛn na wokɔka de asɛm na kyerɛ no or how do you replace the money? Me ba, meka kyerɛ no sɛ, me, mekɔɛ, mekɔhyia Angolofoɔ anaasɛ mekɔhyia Awifoɔ. Kɔ so Awifoɔ no, wɔyɛ fo, wante no no, wotumi kɔsi wɔn mu, wɔtumi gye aduane no nyinaa bɛma wo sika. Nti ɛyɛ adeɛ a boys no ba wɔn bɛ kɔmpleni. Nti sɛ ebi saa, sɛ mekɔyɛ biribi saa, me ba nde fɛ saa. Ebi wɔ hɔ so koraa no a, ɔno nso tumi nya sympathy bi ma me na ɔde akyɛ me. Ɛna wankasa nso, asɛ wompɛ wo ho asɛm. Enti because wonom wii ne koraa n'aba no a wayɛ sɛn wayɛ din ɛne ayi enti ɔno koraa ohu a asɛ ɔho yɛ no mmɔbɔ. Awo na na dɛn tan so nsɛ na misa. Nti fie hɔ nyinaa na me ne me na misa. Na nti na ɔmo ɔmo frɛ me small. Okay. Small. Obiara frɛ me small. Nti na obiara pɛ m'asɛm. Wayɛ wayɛ azaa pɛn azaa. Azaa. Ae. Azaa sɛ. Sɛ bi a wo za wɔ bi wo daadaa no me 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 sika ayera me se se na wo di me me paakyɛ wo ɛyi wo ma me sika nfa nforo kaa ɛno ho a saa nneɛma no wayɛ yɛ bi wasrɛsrɛ nkurɔfoɔ sika. Daabi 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 me ankasa meyɛ nipa a na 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 meyɛ hard worker ɔho meyɛ adwumaden ɔho nti mm. me no ɔnyɛ sɛ saa nneɛma yei no na meyɛ yɛ a nka mɛka sɛ saa suban no deɛ na ɛnni me mu saa. Sɛ mekɔ mekɔ dada obi agye n'adeɛ. Nti wode yareɛ no wode yareɛ no firi Nigeria na ɛbaeɛ? Nigeria hɔ na mede fa na yadeɛ no nti na ɛmaa me bɛn nka ɛnyɛ yadeɛ no anka mamma. Nti wo ho tɔɔ wo na wose wonnom wii biem? Hmm. Meda yare pa so wɔ Dɔmaa Nkuru hospital no. Mhm. Yade no takee me, mebaeɛ no, ɛgyae kakra na ɛsan bɛtakee me serious. Mhm. Nti wɔn de me kɔ eh, Kyerɛmase clinic. Mhm. Wahu. Ɛna doctors foɔ no kaa sɛ wɔn mfa me eh, wɔn mfa me nkɔ Dɔmaa Nkuru. Wahu. Nti Dɔmaa Nkuru hɔ no, ɛna mekɔda eh, mpa no mpa no a meda so no, meda hɔ anadwo ɛna mehu ade adeɛ na mehu yɛ no ɛyɛ sɛ ɛfa repentance ho asɛ ma mehu adeɛ serious mm. asɛ ɛnam na ɛkasa kyerɛ me sɛ mansesa m'adwene a ida sɛ mewu mansesa m'abrabɔ a ida sɛ mewu anaasɛ mɛbɔ dam ɛyɛ mentumi nyɛ hwee mɛdidi bɔɔla so na kyerɛ sɛ adeɛ no bɛhunaa wo yeah. Wow. In a form of dream. Eh, na ɛdaeɛ mu anaa? Yeah, eh, akɔyɛ no ho daeɛ wowi akyire na mu nto akye me serious. Mu nto akye me megye me ho baabi a ngye. Nti meka Jesus Jesus me m'ani so teɛ na aba ɔmo ɔmo wɔ me nkyɛn no ɔmo bisa sɛ adɛn adɛn baa manka asɛm no ankyerɛ obiara. Na saa berɛ wo na wokɔ asɔre? Na menkɔ asɔre. Na wakɔ asɔre pɛn? Makɔ asɔre pɛn. Me mother, me mother na ɔyɛ Pentecost ni, nti makɔ Sunday school da, makɔ asɔre kakra. But wo duru class one a wo gyae school ɛsan kɔɔ biem ne deɛ nyinaa deɛ wankɔ school, wankɔ asɔre. Mankɔ biem, mankɔ biem, mankɔ biem. Ti na Kristo som deɛ na nyɛ. Mankɔ biem. Na nipa yi mu menam saa suban yi mu, mɛda na mede akɔtena asɛm bɛ no mu. Mentumi. Suban no a menya senior ma menka asɛm baako mhm. hwɛ guy no a meka sɛ wawu no hmm. sɛ ɔsesaeɛ a nyankopɔn no nka so asesa sɛ ɔwɔ hɔ na ne nyame hɔ senior nadamfo baako ɛnɛ ɔmo sɛ ɔwɔ yi ti guy no ɔconvince me to the sense sɛ ɔse ne mada wɔ nsuo atrɛ nti menkɔgya no na ɔnkɔ pɛ sika wɔ ne hɔ na meyɛ dɛ medii n'akyi nti di day yɛkɔ no bɛntankofoɔ baa sɛ ne sɛ woyɛ akwadaa wogyina mu a na ɔmo nyɛ dɛ ɔmo nhyɛ da ngye wo sika mhm. nti yɛkɔforo kofoɔ baa sɛ yɛni sika o na yɛkɔ yɛduru bere kuma na gaa ne kaa sɛ yɛnsi ha na asɛ ne mu abiribiri kakra mhm. ɛsɛ yɛnsi ha na adeɛ kyea yɛade atoa so firi sɛ saa berɛ bi a ne maame nom ebi a ɔmo bɛka sɛ akwadaa ketewa afei no wɔ saa bere no wɔba ɛyi tu kwan a saa bere no ɔde ɔba nti yɛn nna adeɛ kyɛ no papa naa ne yɛayɛ dɛ yɛkɔ mhm. not knowing sɛ akoa no saa korɔ no na ɔma yɛ aba abɛbɔ no hɔ na mo mokɔbɔ korɔ no wɔ berekum Yes, yɛfiri yɛfiri kuro no a mete mu ɛkɔ korɔnobɔ ɛwɔ Berekum. By me no, na menya awerɛ. Na na menya awerɛ. Yeah. Nti meduru hɔ no a meka sɛ ɔka sɛ yɛntena hɔ ma adeɛ nkye na adeɛ kye ato ɛkɔ ntuo so no. Anadwo no, ɔmaa yɛkɔɔ Betco baabi a Training College. Berekum College of Education. Yeah, Ɔmaa yɛkɔɔ hɔ sɛ, wohu sɛ wɔn didi a wɔn aduane bi ka bi wɔ hɔ a wɔn ti de ma sika no wɔn ba hɔ no. Ti yɛkɔ hɔ aduane a mɛka sɛ yɛnyɛ bi anaa mɛbo aduane a wɔn de gu pɔlɛtin ba yerɛ na ɛnyɛ aduane ketewa yɛde ba yɛbɛtena baabi deɛ yɛde deɛ ɛda abɔntene ma adeɛ kye nti adeɛ kye yɛn na aduane no bi san wɔ hɔ yɛn yɛn ni president yɛn ni hwee yɛkeka wie yɛ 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 yɛsɔre na bɔyɛ no kyerɛ mu sɛ sisi. Ade baako a ɔma yɛbaeɛ ne sɛ yɛbɛpɛ bicycle na yɛde yɛawia. Yɛde kɔ hɔ a, yɛde kɔ yɛ kurom a, yɛtɔn ebi nya sika paa. Just by meka sɛ ɔka saa asɛm no, meyɛ manhyɛ me anaa meboa. Upon all that me stubbornness ne nyinaa no, ne meyɛ manhyɛ me ɛfiri sɛ mehwɛ sɛ baabi a mefiri ne baabi a maduru sɛsi asɛ nkɛsɛ sɛ sɛ ɔmo kye me twema kyefa ne yɛfa ɔmo bɛku yɛ. Brekum nso so, brekum nso so deɛ ɔmo ani ɛdene. Saa na mesuro by boy no na ɔyɛ nipa bi a asɛ na ɔti me na ɔti me na afei so na ɔyɛ panyini kyɛ me nti ɔka asɛm a na mentumi nyi n'ano too much a na ɛyɛ sɛ medi n'akyi. Nti first ayi yɛ yɛnante mu a yɛkɔduu baabi na ɔmo bɔ game, ɔmo apake bicycle dɛntam bicycle bicycle na ɔmo apake bi bi sisi hɔ. Ɔkyerɛ me sɛ yei no wonim me na ɔka kyerɛ me sɛ menkɔfa o. Ɔse fa yɛn ani ma yɛnkɔ, yɛn ani dɛ yɛ mmono kama. By megyina hɔ hwɛ a boys na ɔyɛ a na bɛatwa m'ani ahwɛ m'akyi, ɛyɛ na ɔmo atwa ɔmo ani ahwɛ ɔmo akyi. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ha yi ne deɛ wodi agorɔ ahwɛ a ɛbɛkye yɛ firi sɛ deɛ a boys yi si buru a bɛtwitwa bɛni no deɛ ɛfa ɛbɛkye yɛ. Na ɔse saa deɛ a yɛnkɔ. Yɛwɔɔ so akɔduru baabi na ɔmo yɛ ayie. Ayie no obi apaki bicycle no asi park ano baabi. Yɛduru hɔ a ɔse ayie dɛ kama na yɛta bicycle. Senior, mese yɛtena bicycle no so firi Berekum, firi Berekum. Boy no, meka sɛ boy no ho aho, ɔde bicycle no faa me firi Berekum de bɛduru yɛ kuro nsi pii ayɛ abanteɛ. Ɛna ɔbɛtɔn bicycle no. Yɛbaa yɛ ana maamefoɔ no huu sɛ biribi saa asi. Wohu sɛ yɛrekɔ no, yɛ friends no binom wɔ hɔ a yɛkra wɔn wɔ ho. Nti yɛbaeɛ no, wɔn huu bicycle no sɛ yɛde aba. Nti friends no bi wɔ hɔ a na ɔbisa wo, na me nua bicycle yɛ ɛsi mu. Nti yɛn a sɛ hu bi wɔ me mu no, me sɛ ana maaka. Afei yɛ na ɔma yɛkɔfaa no baabi sɛ yɛ. Me kora sisi mesrɛ ti sɛ bɛbɔ dua kora okue. Yɛnka nso abosom bi wɔ yɛ kurom, bɛfrɛ no bɔ dua sisi a, nya wonni ayi koraa. Nti ɔyɛ a no meda maaka. Nasom a maamefoɔ no tee, ɛna maamefoɔ no, boy no, ne ma ne parents no, afei na ɔne ne maame nua no na te wɔ saa kuro yɛ no mu. Nti ɔmo bɛgye bicycle no a me koraa manhu akyiri akwan sɛ ɔmo de kɔɔyɛ, sɛ ɔmo tɔnyɛ, deɛ ndɛ mante ho asɛm bio. Wii no ɔmo se ne tii wɔ hɔ, ɛno wanom bi da? Me tii deɛ mennom bi da, mepa kyɛw. Tii deɛ wamfa bi anyɛ tii da wɔn? Daabi. Na kyerɛ sɛ ɛnamfofoɔ yi de wo wura mu kɔ akyire paa o. Senior, ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy. Ɔmo de wato kyakya. Kyakya no na wotumi di? Spa deɛ no deɛ na metumi di. Na bi wɔ hɔ sɛ ɔmo adi na na nsɛm sɛ nti ɔmo tumi yɛ yere me gye. Bi wɔ hɔ so a na mo anya panyini bi. Wo sɛ kyakya no sɛ woto a sɛ wohwɛ no wosu a wohwɛ panyini bi a ne ho ɔdene wɔ mu. Na ado ho abɔ no. Wodi sika no ama no. Wodi ano di sika no ama no. Me me meyɛ nipa a meyɛ fast. M'adwene m'adwene yɛ fast. Nti sɛ woyɛ panyin sɛ deɛn the least mistake a wobɛyɛ no mɛdiw mɛdiw sika nyina. Nti boɔ deɛ ma ɔmo abɔ me pɛn papapapapapapa. Ɔmo abo me ankasa. Ɔmo ti kukuru me na ɔmo de ma bɔ bench. Nea bere a mɛba fie no meyare. Ne nyinaa nso woba a womɛka. Hwan na wokɔka? Ei, adeɛ mu wonya ngyaeɛ wokɔka akyerɛ hwan? Na wo nana wobaa no de abɛhyɛ wo. Wo nana nso so yare dadaa mu. Senior. Ɛyɛ boronsam anaa nipa waa mebisa wo. Ɛba ne sɛ yi a, ɛyɛ wo ara na woyɛ wo ho anaasɛ boronsam? Wode hyɛ boronsam anaa wode hyɛ waa? Deɛ nka no deɛ mɛka sɛ ɛnyɛ boronsam, ɛfiri sɛ mepa kyɛw, me ne obi di nkɔm, mepa kyɛw, na mɛka sɛ ɛnyɛ boronsam to the extent sɛ me ahyɛaseɛ no biara no mɛka sɛ saa kobɔlɔ ayi no attitude no na ɛwɔ m'ani so saa ɛna meyɛ dɛ mede nyiniiɛ no. Nti ɛnyɛ borɔnsam. Borɔnsam deɛ ɔne tumi no wɔ hɔ mmom deɛ, but ɛka sɛ ɔntumi nyɛ adwuma too much saa mmom deɛ. Ɛsɛ dɛn tam bere no duruiɛ a. Me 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 mesesa firi mu no, mesesa firi mu no, mesesa firi mu a sisi a mede gyina sisi a no. Madamfo baako, me father yɛ prophet wɔ kurom ha yi sisi a meka sɛ, ɔka kyerɛ me sɛ sɛ mema m'ani ada hɔ na magyae nnamfosɛm no a, hwɛ, mɛtumi akɔ sukuu, mɛtumi akɔ sukuu awie ama nnipa nso ahu sɛ me nso matumi akɔ bɛ sukuu no bi awie. Nokorɛ, me, I, I make it. Mm-hmm. Me, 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 yeah, yeah. Ayɛ sɛ sɛ me deɛ me deɛ awie sukuu no. Me friends a, ah, na me ne ɔmo binom koko, bi bebree fɛli yɛ, ba me me pass yɛ. Sɛ ma pass yɛ, university bi na ɔmo nfa me. Pass yɛ. Ɛyɛ asɛm o. Na ɛdeɛ na ɛba maa at that tender age, wo wo ti si abɔnten prɛko pɛ saa. Na meka sɛ nnamfo sɛ naa enti sɛ ɔba wɔ fie na wahyɛ aseɛ na ɔne obi ba ne bɛpie ne bɛkɔ bi wɔ hɔ a awofoɔ binom wɔ hɔ a ɔbɛhu sɛ ne ba no ɔne no abɛhyɛ dan mu na ɔmo apue na ɔmmisa akwadaa no hwee o na ɔmo tu anamɔ na ne mmara no ɛ sɛ ade biara no senior Kwasi Broni ka sɛ addiction sɛ wobɛyɛ addicted of something a ɔho senior. Wo wo wahunu ɛna wahunu na woka. It's not easy for you to refrain from it. Saa berɛ no wo wo ɛma asɛm nso na ɛte sɛ wii no nam mu ne ade no nsa baa mu ne ade na ɛma asɛm nso te sɛ. Wi wi wii no no ɛne mmaa asɛm no nhyɛ dɛ nhyia. Nhyia. Obi a wanom wii ayɛ nhyia no ɔbɛka akyerɛ wo. Ɛna wo deɛ no koraa na asa afɛre nipa. Wayɛ ne ho sɛ ɔyɛ ɔtene ɔmpɛ no ɔmo ayi saa. Nyansani ayi bi sa. Ɔyɛ obi ne hɔ a ɔmo pɛ mmaa deɛ. Baa me no na me nhyɛ da nyɛ humanizer. Na me nhyɛ da nyɛ humanizer. Ɛnɛ mahyɛ da atiefoɔ nya ɔmo ne wo bɛdi nkɔmmɔ bɛ mahyɛ da ɛnɛ me mmɔ obiara ne wo nkasa nyame yɛ adom a adwoa da ɛne yɛbɛwie nkɔmmɔ no nyinaa na mama ɛdɔm ne wakasa. Because adwada deɛ bɛhwɛ wofiri Nigeria baayɛ no a wobɛyareeɛ a wogyaa wii no na yɛahwɛ abrabɔ a wobɛtoa so because deɛ ne yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ no koraa nka wei mu nyinaa na nka ho o. Dabi dabi na nka ho. Wei mu nyinaa na nka nkɔmmɔ paa ne wɔ hɔ a yɛba bɛdi nkɔmmɔ paa. Abrabɔ wasua adeɛ afiri mu ɔho. Serious seriously. Eti ɛberɛ a mekɔɔ sukuu sei me mekye me friends na ne mede ɔmo atena hɔ bi wɔ hɔ a mmaa wɔ mu na meka me lifestyle kyerɛ ɔmo ɛyi sɛ me mekye nkaa na obi atena hɔ ayɛ biaa mm. eti wobɛhu sɛ the moment a bi wɔ hɔ a ɔmo ɔmo bɛhu sɛ mefiri bi wɔ a anɔpa mefiri fie a maba sukuu wobɛhu sɛ Wohu sɛ me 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 megyae sukuu na bɛtena fie san mekɔ alata baeɛ a mesan bɛhyɛ JHS ase no mhm. na m'ani afiri kakra nti boys a me ne ɔmo nhyiaeɛ a ne yɛkɔ sukuu na ɔmo sisa mm, ɔmo sisa mm-hmm. nti obi hu obi hu sɛ meba a na ɔdi mmirika na wabɔ me din ɛyi na ɛnɛ so bra bɛbɔ yɛ sɔɔre no bi mbra bra bɛbɔ yɛ bɛ obi wɔ hɔ a ɔsɛ ɔpɛ alata nkɔmɔ atie That's right. Owie ɔpɛ sɛ ɔkɔ Nigeria. Eti me mmɔ hɔ hɔ nkɔmɔ nkyerɛ no. Yeah. Wow. Na ma ahyɛ aseɛ na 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 ɛ nti due to that nti na nkira no na ɔmo pɛ m'asɛm. Na ɔmo pɛ m'asɛm. You've gotten a lot of experience, I guess. Yes, yeah, yeah, yeah. It's not easy. It's not easy. Only God knows. Me asɛm a meka yi sɛ metwa ntorɔ Nyankopɔn nim. Ɔkɛse ɔhata hɔ yi ɔnim. Senior, woyɛ panyin kyɛn me. Ebia ebetumi ayɛ sɛ wobetumi awo me. But mɛka sɛ nneɛma a mafa mu no, ayɛ a mede so te nkwa mu a meyɛ menwuiɛ no, senior, mɛtumi aka a, meyɛ sorry sɛ mɛka. Ebia woyɛ panyin, ebia wo ho sɔre ntia. Wow! Nyame yɛ adom a Adwoada mɛma producer afrɛ wo, yɛbɛsa atoa nkɔmmɔ no so. Why? And then mebɔ mpaeɛ sɛ you be available for us na yɛdi saa nkɔmmɔ no nyinaa ɛde awie. Nyankopɔn nhyira wo ɛne nnɛ nkɔmmɔ a wo ne madie. Mese meda wo ase sɛ wo so watumi ahoma kyerɛ me experience a obi no nso bɛtumi agyina so I refrain from any bad uh, uh, attitude. Obi bɛtumi asesa afiri ne suban bɔne adeɛ bi a nipa no nam mu biara no ɔno nso bɛhu sɛ ɔno nso bɛtumi asesa. Yes. Ama no ayɛ yie. Mese meda wo ase paa Meda sɛ wo so ase. woama me mmerɛ. Meda ase. Na mehyira. Lipu bɛfa na ne no nkasa wɔ akyire hɔ ɛma me. Abusua, makɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ɛnɛ wei na buroni se on a suspense. Nti ɛnɛ no yɛde nkɔmmɔ no bi ahyɛ fridge mu. Yɛwɔ akura ase no, yɛhwɛ Commando movie. Commando ni aboa no. Wonim Commando ni aboa no? Deɛ na aboa no yɛ kɔmputa no a, kyerɛ sɛ saa movie no yɛhwɛ a duru baabi a ɛhɔ ɔfɛ no a, na video man no na watwa so, na kyerɛ sɛ ɔsɛ ɛkyena ɛbɛtoa so. Nti ɛkyena no na wasa akɔtua sika na wasa akɔhwɛ deɛ ɛtoa so no. Nti ɛyɛ suspense. Ɛnɛ yɛde asi. Nyame yɛ adom a, adwuada hɔ paa na nkɔmmɔ no yɛ dɛn ɛwɔ na yɛde nkɔmmɔ. Yɛwie a, baabi phone lines no atom na wɔne no adi nkɔmmɔ. Ɛnɛ deɛ mankɔ ahoma so. Ɛyɛ asɛm o. Rafchik Clinic ɛde ɛyɛ expert aba. Ɔno no ENT, ɛhwene mu yadeɛ ne wasom yadeɛ na ominim ɔhwɛ saa yadeɛ ne papapapa. Kɔlebu ɛhɔ no na ɔde ne firi a ɔde n'aba. Nyame yɛ adom a, ɛkyena na saa papa yi ɔbɛfiri kurom a na ofiri kurom anom a, gye sɛ Rafchik foɔ a na saa akɔfa ne de ne ba. Mepakyɛw tie, yɛ number ne nie, ɛyɛ 0208 119 638.